didn't know before fruit me general region him, a general Sampa Kurim said, or not to me yet this year, and I saw him a year and my year. And Fabra Quam, Sasani a benny dear, or man to say, a sentiment just over margin. It was a sentiment for margin. You're a mamma, maybe a messerano. I don't go far at that on you, Kotokohene, I say it soon, Temuno, I know what. And my name, Ma, and Crophobia send a team Messiah of an and say. Namatese NDC politicians to be such, especially interior minister, because police no IGP was interior minister, and it's a policeman order quoting junction but 2 years. That's an order from above will be to be order from above will pay the switching interior minister. Now regional minister no may come out as a regional regional minister no, and madam was asantehene idea. Asantehene ne idea. Ya kwaje jama isa enye French abrofo ne beje bonduku free mu anka bonduku nyina ya asantedia. Na mibusao Dormaahene freedom anu ko Sampa ko ye yi. Ni maame yi wasi obedi ade ni maame no ye na hema. Onu mpo edition wasi ni maame. Adentia manso aden ena otimi tutuntuma efa futuro nim ede ko Sampa ekokoye nana kofisu no ene yajo kakra nana hema na yi ema na yi. Wo hema na okoye na edi yajo kakra okoye na yi se yajo kakra. Onye wona na ba fi de na yi mani yi mu de na yi mani yi enti amamre mu de omatomra because ye no mu ye no atena nkonya wo Sampa ye jamra ne kabre the other so number 1 number 2 ni nkura etwa Sampa mining hu ahia omo ya atena nkonya na emu bie no omo koye to less Samba Jafra Samba Mahene nya in particular no the dindi na we no enya ade asebi producer many je ho kra many nye ho oh so many ways. He is too calm for my liking and he's too silent for my endorsement. Sebu, I hear some dear, he didn't any idea so. I hear some dear didn't remember because a castle in here, otumfuo. Meaning they should choose Dormaahene over asantehene. They should count clear to us. Say from now onwards, or more NDC partner you many say they are going to choose Dormaahene. Not to say, I dare not get done with your pan to work, a bit flat top. Then you know, I say. NDC for him say, so much said Dormaahene chi, I do more no benya vote. I will one of region him. Santiman PSC Mechiao. Major Suminia Charles. Akra, into Manfro and Toom from me. Oh, as you must say, Yana door sample city, Yan is I what? Fatay, Yana dear one could see Kakra. Yo, and I paid him about Nasa or Hene. Sampa. Ya Jokakla Crow and ne tolle for baby o muwono. Ni enye ye yebeye ye. Ni enye ye yebeye ye. Na no ada. Samodria. Ene na poundful aye ye e Sampa. Na so minimisa nana Samba Jafla. Ene ye ohena ode amamre ni amanye kwan so esa kire asantehene. Ya sa gazette no. Ede na obitimi san ho ekoye yie so ona ye Sampa hene. Emma Dormaahene ni Sumahene mu kobi. Na politicians no omu acted like say omu nya aware of the esi was Sampa and the cost was Sampa. One in fact so born mono. Na Samba Jafla and say politicians in Ghana and na Dormaahene any Sumahene. Miniature so could say be pa. Make sure a tear for na in Chakasia and Chiamodu at your call Mesia Ira Atukoso Kotokohene Ira about in Yama Yabuso Yachia. Now Sampa say media. Say no ayina enim sem. Ayina enim sem say kwa banina politics and ababiure. Politics ya Yamam Penini Osaji for Kwame, Dr. Kwame Nkrumah, but then who bediji politics bediji hinsemia amman and memwent to me and ye and the team upon an argument was a African in a Becky and Wabuno and to Yamamino. And Nubi Anna Ibrahim Mehuso, but in crop for Peso or Moye. I didn't American and Saname bought Yura, Mampanini, Mama, Didi. Sampa semi ya kawie ya kanwa sema se nipa adia wo na wodi enye de komte no
ye ko kurom anye de no nipa ka se kurom yafo no ye ne yesi epewe nti chinchin we ne yemfa ne bra ahini enya politics ya ka se majority carry the vote ahini enya politics ya ka se dom no don se ato aba yi we nti ono ne yemfa ne bra da bi ahini ye moje musem akonya tuntun sem abusia ofiri wo maame anwo a wanwo onya de hia wonya de hia obia so ne kurom ene ne fie abakosem a eda ho ya usamo dua enye faruku abrantie o maami wuro smansa ene wofa James Okran omo begina menshi ya usamo dua wo sesi wo hwere kotena konamu a wonnam futuro mu akofa doma bedi wo nkyɛn a sesi wo se wo ye kofi suno the second wo ye yie no emra pe na ma ho kwan position ben ene kuta wo a ema ho kwan a enti no wutimi nya tumi a wutimi koya yie man yeye enti sabi o ye tira o memo akire man na emra enye adwuma ene na o man ye akire no ene de wo hemfa o man ye akire no wo hemfa efse de mra na akire man samu de o ma mi urosumansa ne wofa James Okran ekugina menhia ene asanteman council bi ye twa busuadua ne ya de hia busuadua twa ni be hu se wonya de hia modi amu nananom ye de ni besi awoba ba ti bisia de koye na de hia muso ne kani modi am sabi previous o ma mi anwa wanwo wonya de hia obetumi asra konya di nanso no ma wonya de hia yesa konya di mani yeye nanso ma wonya de hia ene ye ka de hia no so ye ka de hia no menhia ye ka hu de se wo samodua ya wo de sampa abo wani susafo ini ya sabi o wafa kro na bogwi na wo hina ya gazette ne wo ho aye din na won kasa na wo abrante dia wo ye okrom we emfa meda kwan so abusuafo na me de me ka che nuanom politicians for no say awo mo share che ni say 4 years ago 4 years Ibrahim Mahama bai your friend is say your friend Mahama is the whole 1.5 years have come to say 2 years mu no way acha na 2 years na ba na 4 years na asaso abusia entino emomu mfanye politics asem Ibrahim Mahama wa na okogina Upper East Regional House of Chief say the ya gazette na yo hene nipa ya gazette na yo hene yi kotokwa so ka the same thing say asem wa Supreme Court kind wa tuna Supreme Court anu wo forma enye yi na fi aden ya gini menhia enya santema council nim aka abakwasem obia sire onim fa sampa konya sam ho ewie ne yi de hie na de se branch akusa kire ne man ne mpanimfo ne asi ahene tu ahenefo esua kire no na waba be sua kire the overroad said the mrane se na ne overroad nso so agina tum na national house of chief agina tum ade na obifufuro tumi gina region nim egina sampa kuro nim se ono tumi ye de hia na so hene yie emani yeye efamra kwamu sesani ebe ni dia oman nti se asantema twa so mo po mo adwe ejo sa asantema fo mo adwe yewra mama media mesere no ayonkofa eda oni ewura kotoko hene na se etu ntemu no ano ode emani ma enkrofo bi hye ne team masaya kofan ense because you cannot afford to lose sa cordial relationship and friendship eda oni asantema ni ewura kotoko hene asantehene table na matese NDC politicians to be such especially interior minister because police no IGP was interior minister and it's a policeman order kwadi injunction beto a years na say order from above will be to be makwaya order from above will pay the switch interior minister Ibrahim Muntaka who your santini this year kumasa bontenso na wo tete kumasa bontenso na free e ho na wodi minister e ho na wodi service you MP eya asokore mampon asawasi MP eya santimem na wudi untumi ntwi ye wura kotoko hene ni mu fom na mo nsa ma menhia ne mesere enye ye sikadwa benyamo timu hwe bibi ye na regional minister no no ho no me kamera tese regional wodi mu regional minister no emere mu osantehene ne dia ya kwaje ya maisa
Enye French abrofo na beje bonduku free mu a anka bonduku nyina ya asante dia. Iti German kakra na aka wa asante memu Dormaahene de ke ka ya asante ne. Na bon region o disu region no. Nipa egum no mo nya abrofo. Asantefo ni Germanfo, kulangofo ni nafanafo ene gum. Obie no betima ka nso bon region mu a sebi ofiri bono maaso. Enti media football na dem politicians they should stay away from traditional dispute and chieftaincy affairs and leave it for the mpanifo a omo na omo ka bia de wo mu no. Asanteme atanase aka Sampa asemi nationals of chief agina to mudi akokọ challenge court abomo asem negu se munti bibia se a supreme court no so mo de ko mun koye mo so ohene nkoda apaka mu nkokasa ntia se ya ba ho na Sampa ya ne dia ye dia asante die nim ko yeni mu dwane ye ko bi ebedi bia so mpanifo so nyansa ewu na ntiase ewu kotoko hene panya tof mote emfa na homidie mu ni ba bia wo obesa aba na oba mo a sebi oni wonti no mo hye akiri na mo ye saa no ebewie bu se Sampa asantehene na ndia Sampa asantehene na nikuro no Sampa eka asantema ho ye nyina sikadwa ne yesom no ndi so obi betumi atena boro ho ada apaka mu ayayi na Dormaahene nyoma bia o ye benti ase woni Dormaahene na Dormaahene we high court judge obi a yen gazette no tim kodi na chikoye ye maye e man ye sa na emrape na wo ka no e high court as a judge what allows you or vindicate you to give judgment against or for people is the law and the same law no so and agiatum edi mandamus any one kasa clerk our bono regionals of chief edi CD form say chieftaincy declaration form no edi command nationals of chief say among gazette nana tole sangba jafela ya gazette na wi afia na joma na semi firi himfa nia mo ye no mo de kun eneba mo de tribal war neba na mo ye na asantefo ni ye di na ebe kakra ni bia na politicians amode mo atimu no ye be so ano no na ano entumi nso e ma ni ye etimi nua Charles me de kakra mo ka no na wonsemfo bi so busame na Yehwe ponchiremu yehwe amane na mamre kwanso se samodua ye nana ya jokakla ene nana kofi so na yi a what does it imply e kire sen amamre kwanso ni amane kwanso obi nya odisia ye nkoye na ayiye nipa na okwe na ayiye ni se bi oye dehye a oye ohempon a obedi hene na wafiri mu nti amamre kwanso hene firi mu a disi ayi ohene foforo ansa na watumi aye na ayiye ni nyanyi ohene foforo atena nkonya no eye ne benkum nifa chidom konteni akwamu eni jase eni na ahemani ade shibusu ne tenase especially so hema ohwa etenase na komaye ne dotiye kire se efuda honi ho ne mmom no ye ne notiye betumi asie nipa na mana yeye tie sie kwa dotiye na ye poma bi sem na ohene foforo ba na wabeye saa ohene na ofiri mu ne ye dotiye no wabe na yipa anase ya benom ne sikasa na onye dehye mubegina menhia audiovisual evidence nyina ho no yesi ye de mo nana ma abena no ebesi awowa ebeje ebesia na ekire na ebehu se ne ho adane eno na okoto din a wo ya ne ba ye ka se ne onfanto edingra eno ne ne mu a ne di ba wo o maame samudi o maame urosmansa ene wofa James Okran eye mamolenge now onye disia ani na ofo so akoye disia enu ntina kotokoye so tena so omuyi mudi firi mu samudi amo nka ho na emum no eye Abu Mahama ani Adama Watara omu no omunkokambum enkoye disia brantie mra ema Adama Watara kura no omu de nse kantam kotokoye enim sa otutu esre otumfuo tam kese ekantan kese se ye konye be ba ko apede se brantie de abro kotokohene
ama na bɛsi biribi akyerɛw ma wode Sampa man no ahyɛ ne nsa ama Sampa man no atupɔn okɔyɛ na okɔdi Rosman sɛ akyi kɔtwo letter foforɔ de kɔtɔ bono regional so chief na woyi letter ni firi wɔde brɛ asanteman sɛ asanteman kana asanteman kan wie no wɔsa de letter foforɔ aba na asanteman sɛ yɛnka ne sa because onua na oso nim no nti nke ba bibi kura kuma nka ɔme akum na wie nti no kura mo de mpata dwan ni nananom ma mu twa dwan de pata abu mahama ifise mu nyina no mu yɛ nina ɛne yanna a ɔmo maame ɛne yaju kakra o yifiri kakra a ɔmo nua ɛne sangbaja frɛ yɛ ɔbɛkyerɛ Sampa no mu nyina mu firi yɛfunu baako ne mu Rosman sa de ɔyɛ na abra ase nia ɔno de ɛde be si awowa ɛbɛgye sɛbio esia asɛm no da ha sɛ mo nso mo gyina wɔn yɛ katɔ mo so mantumi anya ntomu sɛ mantumi ammo amu sɛ daabi asɛm a mo ka no mo ka de so mo ni sɛ nya nokorɛ ɔmo ka de si mo anim mantumi anye ho akyi mantumi anye ho akyi ma me police ni no retired soldier ni maame ni no what kind the chronological royal clan of Sampa no de ne nyina amai na afi wonya de hia wo yɛ den koyi wɔ hene pɔn na me busa o Dormaahene free Dormaahene no kɔ Sampa ko yɛ yie ne maame ayi wasie obedi ade ne maame no yɛ nana hema ɔno mpo yɛ de hye no wasie ne maame adentia manso aden ɛna otimi tutuntuma ɛfa futuro nim ɛde kɔ Sampa ɛkɔkɔyɛ nana kofi so no ɛne yadwo kakra nana hema na yi ɛma ne yi wo wɔ hema na ɔkɔyɛ na ɛde yadwo kakra ɔkɔyɛ na yi sɛ yadwo kakra no ɔnyɛ wo nana ba fi de na yi ma ne yi mu yɛ de na yi ma ne yi enti ama mena mu de ɔmatomra because ayi no mu yɛ no atena nkonya wo Sampa yɛ jamra ne kabre dia da so number 1 number 2 ni nkura atwa Sampa mining hu ahia ɔmo yɛ atena nkonya no emu bie ne ɔmo kɔyɛ aseno mu bonkudo mo gu Sampa ni mu asepa na Sampa nananom ɛwɔ hɔ a ne Sampa akonya no wɔ hɔ a ɔso nananom sɔde na ɔmo tia sa abranteɛ no so ɔmo de ɔmo kuro no anim atwi fam mini akyase wɔ hɔ me wɔ ha na me bɛsɛ bebusa sɛ anaasɛ mpɛsɛ metie sɛ nkɛ sɛ amammerɛ mu no ɛyɛ no mo yɛ no enyina like ɛyɛ no mo yɛ no enyina ɛwɔ amammerɛ mu because ɛnyɛ Sam Modwen na ɛyɛ the rightful occupant of the Sampa stool mini atimu bi ma me why timu bi ma me pɛsɛ mehu sɛ ɛnam sɛ Sam Modwen ɔnyɛ the rightful occupant of the Sampa stool no ɛyɛ no mo yɛ no enyina like enyina wɔ amammerɛ mu nyɛ saa tete hɔ no Yesu sua no ne yɛdi agorɔ bi ɛfrɛ ne sɛ pilolo ɛyɛ pilolo agorɔ ɛna ɔmo kɔdi ɛwɔ hɔ no sɛbi imperials deɛ ɔmo yɛ hɔ no ɛyɛ pilolo agorɔ ɛna ɔmo di no enyina me de me hu ne sɛ yɛ bi kora na ɔmo yɛ they were just looking for attention and attention na ɔmo pɛ no ɔmo nsanka na yɛse sɛ ɔkra anaasɛ ɔkra ma ni fia ne nkuro ɛdi ahurisie kɔtɔkɔhene ni kurom na sɛ kɔtɔkɔhene ni nso asanteman no ɛyɛ na obi ampɛ sɛ ɔbɛka bibia na ɔbɛyɛ bibia yɛwura ɛni hɔ ama ne kyerɛ basa nti na ɔmo nyinaa yɛdi ɛtwɛn sɛ yɛwura bɛba na mene sɛ yɛwura ba asanteman bɛtena so sɛ ɔmo kuro obi foforo tumi fa kuro ni bɔ ne bo sɛ ɔdi dwumadie bi ne kwan sɛ ɔdi ne kuro ni na mɛfa saa akonya wei so asra asanteman sɛ ɛbra so sɛ twa sɛ asanteman dindindini diplomacy no sɛbisɛbio mo ahwɛ de mo sɛ kan bedwa nanka momfa dindini diplomacy mpo na monkama mo na mo mantie no mo nana wa no mo no sɛbio yɛ bo huru dodo because yɛ de nim sɛ nana no nim ko ne de ko na tikyira asanteman yɛ de ko na tikyira asanteman na aboa no onya no bɛka on fene sɛ nkyɛ dua no so onya no bɛwɔ wa yɛ tu so yɛ ntwa so ni pe consistently amoma hu sɛ we ni adwene mo bra mo pɛso mo sɛ kɔtɔkɔhene no mbi gu n'anim ase na kɔtɔkɔhene kuro obitumi yɛ de opɛ mu saa ma ne yɛ saa ne ewura etumi kɔka bɔkɔ deɛ ɛka dagomba deɛ ɛma Ghana de obuo ma ade ewura deɛ de ɔno ane deɛ Ghana pɛso mo de n'ani hwifo eti deɛ nkrɔfo no yɛ ɛhɔ ne deɛ sɛbi o hwi yɛn si wɔ hɔ Sampa mahene ɔbɛsan yɛ nana kofi so no yɛsɛ na ɛyɛ foforo a megye di sɛ ebere ndu so akɔtɔkɔhene ɔdani monyam ɛbɛkɔ akɔtaa akyire
onkokra no betu asante abofo ama na kokko Sampa be kra behwe se be futuro kuro ma yebasa kuro be kama ebredu so akotokohene obetwa mu so akọ suma so ne befa de akọ omuntumi nya hwe wadama na ebisi sobo no nya santeman na was do ya santeman akunya Sampa ka santeman ho. And so the man in question no na Sangba Jaflo tosumi no. Kamie say amonfo nhyɛ da enhu na ho keka. Anaasɛ obiara ne style odidi akunya, which is which. akunyadie mema semo akunyadie to da nya apotre sama because akunyadie enye politics to da also keka mia na mahwe consistently from nanano ne moto ye at least your course you can I was expecting him so kuro na wonkwa enam security reasons bintia also baby a wo bia nsenkra asahin ka wotumi tena se frɛ wahemfo no domo awo no na omo ye audio anase video edit tuja especially ma traditional TV stations ni media system for no edi bank whatever that go a course asundue na ope na de course okromo bia no wodi wani ehu ne mo asundue ntino why said you won hunye na wo that's why the paramount chief of because audiovisual is very powerful. Who know that that's why paramount chief our Sampa state and that's a Sampa traditional area. Na bibiana mo yedi dia emwa nia in particular no the din na we no enya ade asebi previous many je ho kra many nye ho oh so many ways he is too calm for my liking and he's too silent for my endorsement. Sabio ahensem de edina ne eden so ahensem de edina bem because yakasa ohene ya okofo na mmom bia de sukuru kono niwa bi no enya effect awon so no do also naturally or ye dindin but we ye dindin no be soan afere bo soan say Sampa ne de ahya wonsa na be defend Sampa intinya santema na also be defend Sampa we also have to defend Sampa first na ye de so a na tete kura no modi jama ekokon ya asantene jama ekokon na mo kan Sampa di mu tintima bebre Sampa di mu tintima bebre amo ho eso abodi aso abasobo nyina ho nti ena kromo no me catch dondro na tai na Sampa Samba Jafra achi dondro na we mu no ya no makofrefre nkrofo a wo free Cote d'Ivoire any other places Sumani Dormaahene other places abi do machio na kromo ankasa omo mka bi omo no omo nyina etai na Tole Sampa Chafrachi na ya na papa no wai di ndo no eno de me ma dwenchira mo fa ho no Yo hena for no suprekon the for no suprekon about the Sampa issue, the Sampa chieftaincy dispute na traditional issues no for no suprekon media de me kan say yura Tole Samba Jafra Sangba Mahene the president of the Sampa traditional area no and the king of the Sampa state also to make a kind of because din ados diplomacy no ados America kra no any Iran no some go ja bomb back you two way kodi majo I kama kakra ma ye etoda ye bowa wan kasa otiri hu a ye be we bone obi hunahuna no wa hunahuna ya da bia wo no mo be di agro esi mi enya mo achichi ntina nkyere se osebadum na ye kudi agro eti ebra so se na Sangba Tole Sangba Jafra keka ne ho ne domo eta ne chum keka mo ho na asanteman so etumi talent because asanteman tumi free na chi enye bibia kakra mesre na Sangba Jafra no na me two politicians for say omo nchi omo free Sampa sansemu so omo free se vote omo benye nti omo de yesa they should abstain from chieftaincy affairs na emboa omo emfa bi papa bia emfa emboa omo na yewura mahama na ohene baminia yewura mahama so on respect ayokofa no a eda
oni yura kotoko hene any asanteman temon because anya hwe no asanteman asante region kwa e man 600,000 votes and some of the be president na 600,000 votes so wenya kanya do betuma be president amana yi into all respect asanteman no respect your traditions your customs any ye hyehyeye na emfa asundue emfa mra yura mahama se ekoso yes ano a sabisabio enye fe Kotoko hini tena dwam ka sɛ the incumbent bono minister no e de krata ekɔ aban mu sɛ basa ye bi ani Sampa na mpo ɔhene a ɔwɔ sɛsi efe ne Samodua no ɔno na dɔm na dodo na support no nti security ho nsɛm bi ahia wɔ Sampa sa Mr. Anase lawyer Akobo ya ɔyɛ ana honorable Akobo a ɔyɛ bono regional minister no ɔno na yɛ Samodua lawyer Dormaahene abɔ ne din Dormaahene abɔ ne din no ɔno ne bono regional house of chiefs president ɔsɛ no wɔfa ase ne Somahene ohwɛ amamre na amane kwan so a yɛ ho hemfo bi a asɛ ebimu kura ka sɛ sɛ Muhammad lusu ne nasefo a anasɛ Muhammad meyɛ bibi a ɔbɛyɛ serial caller sɛ something like that me refer to statement no ɛna aban na ba power ntakoyɛ sɛ there is a whole scheme in control. They should choose Dormaahene over asantehene. They should count clear to us. Say from now onwards, Omo NDC partner you many say they are going to choose Dormaahene. No, because that's what. Let's hold the bull by his horns. Let's call a spade a spade. Mahama Kokan, UN meeting say general meeting they say if it is if it clock like a dog. Shake like do whatever like a dog. I said dog, don't call it deben. Microphone work can not just say idea no dear done with your pan to work a bit flato. Yen na an say and this is what him say so much said on my nechi a do more no benya vote bono region him ho na bono region ne kakra kan e 2 million po asante region kwa population e nya de kwa Me pese and the omo say omo be choose me I just my good now party by make man clear say NDC party person mo choose Dormaahene omo choose because senya no ntia anka nipa no engu sikadwa ho fi engu ewura kotoko hine ho fi na omba NDC mapa ma mo mpagya sa nipa no a ya tro ne ho mra to wo say e wo say yi ni free justice system ni no mo ma me promote ma be promote no emfa ni free chief justice emfa nko me promote no em free high court enko appeal court judge yero mahama ni awo ye no kotoko hine odi ni show so bi an kan kirewa yero mahama ya wo ye no kotoko hine odi ni hwe na interior minister who now approve it because regional minister was told letter the coinfa and for the share ye domestic security so police is one I say interior minister waya mutaka sebi you kotoko hine wa fa usani ba na sida ni yo asantehene na unye sure sɛ menim sɛ mpanyin sɛ yɛkeka mafunu na yɛkeka ma dampan nti yɛkan this year bi a na yɛ Mahama ba unye sɛ ɛyɛ nipa bɛyɛ 2-3 bi na ɛwɔ mu a ɔmo de sɛ adwuma na mmom ɛnyɛ NDC Nipa 2-3 no where are they coming from are they working as a content crew? Are they working as individuals? And if they are working from the individual, Bono regional house, Bono regional minister, where you may be where the 2 me air rich do. Sandana was like a Bono regional minister, and Sankiura Mahama, poor papa, Ebukotokohina, or Sanko, or terminated the contract. Emo we Sebisebu an acting regional minister, or Palm on the field. Osanko pamle firo sa kotoko hini embi na non casting before the kotoko hini be no casting na sem o ni nyina so na sa kotoko hini to be bo bi din ka sem se bono regional minister the old nyamara sem a o ye no ho na ewura Mahama koso ama ne tena wa e just how disrespect he has for asantehene ni asanteman eni sikadwa kofi kakra metunya kan no mi bufu pa nti o de enya ne nua me nua me ntwa ye ntwa so na dindi na asantehene no se when the time comes na asante is producer nya do metunya so ano all right ɔhene yɛde bɛsi ya gasa ne masa ba nkyɛn me da se bebre
menua Charles. Channel yi so ene nipa pii na ne di nkita ho nti obi ka kasa bi ne sa anya wo da wo akwanya sɛ wo so bɛba so na wabɛtenetene kasa no anaasɛ wabɛkyerɛ wadwene bɛka abusua ho subscribe like video no na share ma pii na so enya bi ntie anaasɛ ɔmanya bi nhwɛ medase